so enya bi ahye wadwenkyere no foto ho ma yen ne mmachiri emfa nso mo www.sompaonline.com website ya yesemu for penny uru atabwati adama wakutire nsema ide beso na no penny na poto kasam brofo afoforo bi ka ho ya obetumi akọ kenkan bi na na KJC company limited adama wonom na aso yasene 20 na 74 T74 na dodo na etwaniti ya efra no just hot kenke wonom nso ekura ya bem na afei SOMPA achadie 2025 na onso wababeshom wonom na asoyemu ema ye babeshom ensem a na no pay ye didi wontua no eni animu bini afisam aso ye na de abetudwa sanyame yadom efiada eya afofida o my Ghana fo nyina wamfa University of Cape Coast na chese UCC wonom council secretariat no womo de krata bi aba kasa chese bi mo efa womo vice chancellor ho ye de ensem a kane sekune mrahye badwani onimnyamfo Andrew Ejapa Mesa wode nano ato ensem a ekoso ewo Wesley Girls womo nkomo no mu wode nano ato kakra na sa ensem na mu na afia mrahye badwani onimnyamfo Isaac Buamanyako wono so akasa kire mu se womo ntimi ntieti akora bi afa hodie so da ewo sukuza hodo afisam so afo onimnyamfo Muntaka Mubarak Mohammed triple MI wode atodwa kire se nano pandai emrahye badwana konwa no abeda ho sane dedom kuma no wamana no ni woye ne ho no wakasa fa ho ye betropo akopiemo ewo bi man so na amania eno no efri Sudan Asia eba ne se ensu anu ode ne ato ewiase eyira de hye ema de hye be se ahasia anase 600 wenom etina nanom sedo ensempi ka yenem ho ene na no pay enuanu banu yesi adwa ye de som se nana KJC no sia bremo ekase entete abetweso a anase se de ye nyina nim se o wa to sabo atwea na osidua bi so a na ekire se obri na pagya na si wonti aseda ne nyina bafu nana KJC wono na aso asene ti ne ye nana KJC no sia bremo ekase akoko bi de ohwe abusua ya wonum adeche ye enso bre ne bra no no otie firi onini ano medin abena badu adepa kofime ne bra obrempon nana kwaku ampoma afi yenshen seminase emfa emaun efisem so afo eye onimnyamfo Mubarak Muntaka Mohammed wono na atro krata atenten na munsem no ye bafua wachira sa nyame yadom efiada ye di enim ye yi no eye bronya bosome no da ye toso enum na empani eye siwosa saada no enya afofida na afofida ya eye no eye ho sa Ghana akuafo ya wono mo kompetent kwa ekoba ma o my Ghana enya bi edie sanse empani se akuafo ankwa o my no ye buada eno nti ye yesi ho sa yemfa nshafa emfa kai akuafo wono mo pentent kwa wono mo tie e o my Ghana mu ede bo o my Ghana ho brama me mienu enya bi podwe no yemfa enkai wo munwuma ene wo monniema wo moye ede mo man ni nyina eno ai ena wono mo aka ede atoso akire se yeye na yeye de aboa de a na yeye de aboa ama wo man Ghana mu akuafo ene wono mo a edo ekita nsekan wono mo a ye ntakramoa wono mo a eye nsuomu nam ne wo mo a eka bi wo mu nyina efa aduane ho nko ade na yeye sa de we ede aboa eno nti asoya no de aba se yede boa ama yede ahyefa ede ama akuafo de na wo man Ghana mu nyina so etwa se fata se obi ade ne ho hye mu bie na ekoyie pa eno nti sa bre no duru a yemfa hunu se obi antena fie na yemfa nkakai akuafo ne omunwuma akuafo ne ma papa wo ye ede mo man Ghana ena afi emfa so pa yenya ede fira akuafo ho sankrato ya meka ho asem nyina no eye nia asoye no ede aba na afie we no akuafo de no wono ahye ede nyina ekwa kopiem ewo framanta mu ho eho eno omde ko na etripo ye da so ene se ye di Ghana na ye nyini Ghana na ye boa ama Ghana dachi yetimi agesi oyi na enya fapem papa ewo man Ghana mu eno ena mpene dia ba wo kire se ni nyina mu no eye ayemoa na afo ofida nso aye die no ye hwe yie na ye ni yie na okina bi na kire amfa ankonkofa asem kase bia enso amfa mre wo man no abusia ye ginamu na se holiday mu ensemu na yemfiri mu enremu ewadesua mu ensem kakra na University of Cape Coast UCC wanom akache ene edi wudu council secretariat wanom ene de krata abai na chese mpanifo a wanom etuasua pono ano
na wanom ensem no ena wo makutire e wo krata ekura mi eso no mo echire mo se wanom edi wo 124th wanom regular meetings aya na wanom eye na ena no eye na ansa ene ne ena dwumadie no ekoso ewo wanom atena ye kese mu a eno no ewo UCC suapon no emo na eno na se no ena mpanifo a wanom ehwe suapon no so se wo mo wonsem kakakra wanom echire mu se opani anu ono oye wanom vice chancellor Professor Johnson Nyako Buampong wanum echem se ne bre aso de ti a wanum echem se ekamia ye se empanimfo ye se ne finhia aduosia anka wadi a wode baba be kɔ na homegye mu no enka no omo pese wo mo ye na omo extend ne kakra edema no na nkaja wanya mfinhia ne mienu ede aka ho na wo mo se case bi eye owura bi a wono ode John Mevemio a wotoso enum any University of Cape Coast and afei Professor Johnson Nyako Buampong wanom entem entini se wo nim se bia sa asem ninti ena na ka yema eye vice chancellor yi wo mfinhia ne mienu ede aka ho na nanso wo hyiemu a wanom ekohia ye no wo aka asisu dua ese ne mfinhia mienu ne de enya de se wo betumi extending ede amano nemom wo eka kire omamu ni nyina afeisua pon mpanimfo animu mofra nyina se yese eye ahomegye mu no eye mfinhia aduosia 60 years ena amamra constitution no emu ewo mayim no yetumi ede kwa ahomegye mu entine se owura Nyako Buampong ne mfinhia aduosia no aso a wonfa ne dibre emawiye wo mo kire mu se wo mo ahwehwe mu ana kire se ne second term kura na etwa to kura ewo se wo ye vice chancellor ewo school ho no 18th September 2025 na kire se sa bre na ena onya mfinhia no be se aduosia na ka wase wodi ne dibre kura ebawiye etisuapon empanimfo a wonom akutire nkratai ena wo ma kire mu se wo mo so wo mra ya wo mo de bosuapon ne ho ban se yemfa ne se mfinhia mienu no wo mo extend edema eye vice chancellor ya na kamia ye se wo mo mra na mo de bosuapon ne ho ban no wo mo entimi ani so ana ya butu mra no na aga na hansan kesensense no amamra na hansan so no na no so wonom abutu no opani anensa ehyakrata yi ase eyo owura Gideon Enoch Abekwei oye Esquire wono any registrar osanso eye secretary edema council na wasan ede krata yi epiedwa akyeremu se wonom vice chancellor no Professor Johnson Nyako Buampong ne mfinhia aduosia aso wo kofie eso 18 September no ton eno ena wonom akyeremu se sesei ni de wonom nim se wawie na dwuma wonko na ofoforo emra Egusu jina engumesia ensemu na kanan sakunde mrahye bedwane eye lawyer Andrew Ejapa Mesa wono eno yakase wachire se enano nsensemu a asisie ewo Wesley Girls wo mo nsensemu se court obi se wo ye muslimini obakọ Wesley Girls nanso Wesley Girls wo mo nhyehyeye no ensese ni nyina na kanu na eno nti ehonsem ewo court no eno no de na no atumi no bi se na Ghana mampani o Ghana ha ena nsemi won fara no ntumu wobusa se samanyofo hyebo na wo se wo mudi suo amanyofo ka nsem na ya se atwe mo ebesi abo so na wo kenka wo nsem ni yie pa ede kire na wo mutimi kire wo nsem yie magana fo te ase na Ghana mampane so waso die pa se wo na no tumu e wo sa nsem ho ewo mu se nsem ne wo court de na nso wo kire se empanimfo bebre e na akasa ede afa ho osoafo hwe engumasu nsem so akasa de afa ho atani general enso akasa de afa ho krama wono krampo no na anomra se ojafi odi bitudwa wasan de ho nkrata asem ede kokoto ede krampo no wasan bio ade sankrata na watwa sensen science akra ye wemu na wasade foforo ede akopiem e wo court na nyina eye Wesley Girls nkomo no a ebia nanso Andrew Ejapa Mesa kire se wo hwe se ne Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wakara no atum e wo nsem yi ho na won pese obegbo ho wakora mpo no a na chese bibi wom eno nti Ghana mampani won keka na ho
Kane mbrahye bedwani edema adehia ye wo secondary abato mpeso aso lawyer Andrew Ejapa Mesa nene ene yeti Ebusia wasansem krona owura Andrew Ejapa Mesa editu dwana mu ena fiamrahye bedwani ononyamfo Isaac Boamanyako wono so ekasa hoyi wo kiremu se ekamea yesese de enano ada empanimfo a wonom ewo Christian Council wonom de krata ba ya wo mu kiremu se eni kwan se suku bia wonom etietia emofra fa hodie so enkankan ekwan a wonom efa so som entine abofra no waba no wasise oyebudisini na se ebia wo be perform ni bibia ewo a ewo simpanimfo hwe no ma ne kwan ene de ekeka ho no ono ena ononyamfo Isaac Boamanyako ekasa kiremu se amamra na nkasa na ebo man hu ban no kora no enhye akwada na se entieti akwada fa hodie so se ebia so ye muzramini a compulsory by force wo meye Kristo ni se ebia Buddhism eno ande wonom agidi a obi enhye no eso amesom tegare konfo ene de ekeka ho entine emra na nkasa no eno ena wonom behwe na wo mo akura emra no mu die mo nti obi aka na koma nto ne yam wo mo ntimi nhya akwada bia ese ni faith ya wono wonim se owo mu no wonsesa no ninsam eni. People's rights should be respected. So if Wesley Girls or any of these missionary schools have created a system where they are trying to change people from their religious faith, then that for me will be problematic. But if it has to do with the way and manner they run their school, including attendance of church services, and then if you are coming from a different religious faith, they have to make some compromises in terms of, because see, if someone is in school and you are doing fasting, if you are coming from home and you go to school and you come back during your fasting period, your parents take responsibility on you. Sa pepepe ena enchemono etie efia mrahye bedwani ononyamfo Isaac Boamanyako wono so ena achensem no na ebusua yi na ka ejesi wo hu wo hyase ton adansie niema wo menyimu achari yie wonom ewo mu nimde ewo mu hye hu no wo se yen kan chose so person ye landlord and landlady and afei na person usi dan ya free consultation oba wonom ede be ma ye nye okapre enti no ko wona ka che se ebia na ka ejesi empese mi si dan me pa adansie niema no obeboa enchensen iron rod open nadoa open roofing sheet open binding wires and building wires ahodo wo pe bibia bia ye di esi dan a eye na ka ejesi company limited plywood no enye de emu akitinkiti bi ndi o ma no kan ya na hyase ehunu ni bia ne niema no eye papa eye kama pa ne bonso eda form enkrobata ni nyina o manimo babia yato apete mantam dunsia ni nyina enkran ne kumase obetumi ni penifo akasa wa 0204 355 040 0204 355-040 nana ka ejesi mano no nefre na moni nkomo enka ne dido ane ye nananom eye ebobo ade bechi anopa be no sia bebo sei no ubekona nana so muchi ananopa na se kukuo ni sija so anadade sei ni sija so a eye dido enegum mo bebubo bi ansa na matumi akobia ye bia mo pese moko na aboa mo wo nyini che na emanyade ekwan ewo nipadua no eso etide bia ne ye fit like fiddle enti sese na wunya adaje no panifo akeka ne ma bom suani hu wo mo adwemu abobe edi 2074 edi abedwa so ebusi immune system no etu yade bia se efre nipadua no eso se ebia wankasa no ohome a ye nka wachire HIV yadie esanse enkwamwa no enye strong nti ena emmoa no so eho ye den nti wunya adura ebusi immune system no nkwamwa no ho enya ahoden na sa yadie ni nyina no eno so ano ebrase ewe nipadua no kidney infection ahodo prostate enlargement member no mudie nie eye 2074 afa ema ubunsa de bia wokamu sa ena eba echina na atwasi eno so ni nyina no no akwakopa bi chronic cough wabo wache odi achinchina bre wanante abre eye 2074 yade bia jisa wanye eno kwa nentimi ensa na 2074 die wonomu a ebeboa wo na etu yade no ase ede ama wo adrei akwada wanya mfinhia dumino oba tan ana oba penfo mpacho wontumi enom bi Food and Drugs Authority womo age atomo se eye na open ni dosopo mu atu a enkran ha se no keshi drug lane wura ho o se open 2074 ana se biaya wankasa uton aduro bia na won muton aduro bia no ubewura ho a ne ba ko mu obenya bi kumahye so Ashtown kwalina keba ho mo nwura honom na munkonko tu adrebi nkoton 0240
0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 T74. Just hot kenke ni oko ena yokwesiada ufra so de ba obe dinkra dokunu bi ama wahun se wadi dokono papa wadi dokono mu ede dokono ahodin ewom dokono udi na won say yes bibia de inside just hot kenke enti no abusuya sa oton dokono e wo kwanchen so oton restaurant se wankasa wo ye abadin tuo dwumadie bia ya wo penkra dokono e de aserve wase no just hot kenke esan se airfo na ye kama so 3 Ghana cedis pe utu akoton obenya mfaso chobo ewo so just hot kenke enkran ha ya dome wo mo ewo commercial bank no achi ho no mo afreyen 0256 068 832 0256 068 832 just hot kenke na one penny for any komo SOMPA chade 2025 bombastic fantabruta ebusuya afibia se bronya no enya si na wo wichisi enkokwa ne emponche wo fia aye busase okunani bi aye busase mobroni bi aye busase obi asebi na wofo nyina eja ne ho ana baako eja ne ho na wo entimi enhwe ne yie no wodi dan enu nti na SOMPA yempanimfo se afibia no bronya nimu no yema ekunafo enyanka wisia mobrofo yema wo mo sere enti wo so fa wo tambebo ye dia no kitua bia enswa na nyankopon enhyira wo sanse nyame SOMPA so obehwe ekunafo enyanka mobrofo na onso wanyamu enhyira enti wutie ye ewo SOMPA kumase fa wonioma bia obenya bia ye de che yeye yesero fa ko na fa bebo adwumadie wate takwan so SOMPA fa wura ho fa mayen tachima SOMPA fa wura ho fa mayen wate enkranza SOMPA sunyane SOMPA akra SOMPA ade bia wonim se ye de che yeye ya ma timi masede ehye obi afono ma no yesero fa bedum yen afi ba bia wutie wo SOMPA kasafidie so bia no obetumi de awura ho ye beje ne adase na nyankopon so obehyira wo se bia wodie no mobile money 1 cedi 2 cedi 10 cedi 100 million 1 billion ene de keka ka ho gimeye yi na fato so ema yen 0598 559 802 0598 559 802 wo send this kanepe edi ebeba ayetara 1 media anase Blessed Foster na nyankopon ehirawo ebusuya yentoa ensam no eso ye to so na yekogina mu ewo aya asoase brahye bedwani na kache wono kro ye esan yo so afo ye ohwe afisem so wono na ekase wo kire se ade bia koso ewo man Ghana brahye bedwafie no wono nko ade wodwene ho a wonte ase mpo anokre pa na wan sada kro anwene ho ankosi ase ene se ena no a court kwa asetena na court ne ka se bandai abato mpeso aso wo mo nsan konkoto aba na foforo na amanfo bebre no ekasa edefa ho no dom kuma no ena no ni odunyamfo osahene Alexander Kwame na afedemakin wo sada gina simpie ni apaso ekeka nsem bebre erigu court ne ho fi no wo kire se obi a wo ye mranim ni wo ye lawyer na the same time oda edom kuma na no na obegina simpie ni apaso akeka nsem se ede egu court no ho fie sa no enye kura na wo kire se ewo se obi a ewo kwan afaso eka nsem ena obi a so wakwanya so obeka asem se titiri pa court beka asem dia anasa court dia asem beba na enso se ye pani ya oda dom ano no ya na wo kasa wa me ho atekakra. How do you then say that based on that 50-50 that you, my lawyer, told me, and I prepare in a certain response, it means that the judge is paid? I mean, when you do this, we then, by our action and inaction and comments, weaken the very judiciary that we expect to be strong. Because now, let's assume, if we go to the appeals courts and they tender the issue of the high court judge, we also, the majority that come out and say that the appeal court judges are also corrupt and they've been paid by you and all that. I mean, so I'm worried about the posture of the minority of that. And I think that, yes, it's not immune completely, but I want to believe the judiciary may be hesitant because of the position that it's occupying and the possible rancor and political division that it may create. But I must say that it's very disappointing to hear the minority leader say this, and I expect them to be more responsible as a minority leader in this comment. As once ever, I said, Jenny, Unyamfo Muntaka Mubarak Mohammed, Triple M. One on your casa say, South Mika say, and Nunti ya bribe wom. Womo ye de nkrofo bi na womo apesika de ma judge fo no womo ayesa de ya enti samoko appeal na appeal no so ba mo side ya Ghana fo nka say ampa mo so ya pesika e de ma judge fo na abusia ye nyina we so na ye na ne ye ho sima pemra ye ba
kaseɛ no bebree akakyire a yɛde bɛsombo. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say your prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwo kidney problem prostate de e endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na akra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic a obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fu ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enu nku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obato aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA age adwadie nkratoa yi atum tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka free na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratwe yi atom SOMPA TV Emma Aketriapa Abusia Emma Aketriapa ampa yedase na yetu fase okwade ebresia mu a wotu anesem jebom akopiem ewo obi maiso ne abukase ne kom ewo ho na Southern Asia eho ene adudu amane afiri ho ba no emunya da kura ne nyina ene se upiemo ewo nafa bi etise Indonesia afi Malaysia ene Thailand ene be akọ eka ho a wamu kiremu se enkrontua bese enan anase num ena ensu ana ano edene ya na mfrema eno so emu edene etoye ewo mpotam ho enam so ema nipa bese 600 etina nanom ensedo na wanim kiremu se ensu ana ano edene na mfrema jampentudu na mu ena no ukuada no ena esiye ewo mpotam ho nam so ema ensu ni yiri na echen ebra Yesu Kristo kura ka se no wa mobo hyen na ensu no eba betwa bese wiase no wamo se pani behwai echen sabre ne kura na wanum kiremu sei aye hu papa esanse ebra ukuada ne esisa no na adehye pi ayera
ya na wɔnom ahyɛ ase hwɛ wɔn nsuo ne te kakra na wɔyi a wɔsemi humidihye na wo nipa kora yira edan ene enuoma na se japade ene ekɔhwɛ kyira kwan na wɔn se adehia na wɔn wɔ Malaysia ne de wɔn se wɔn hwehwɛ mu nipa bɛsɛ 300 ena na wɔn mo ayira ne yehu wɔn enti eno no wɔn susu se ebia nsuo na atwitwi bi akɔkɔgu baabi anase ebia baby eba sa no obi ani so ayehye emo akɔpɛ baabi atena enso ne nyinaa mu no wo mo awie yehwehwɛ mu ana kyese nipa bɛsɛ 300 ena Malaysia nko a wonom atimi atina nanom ensiedo na Indonesia manom so no wonom etie mu sɛ nipa bɛsɛ 160 ena wonom so etina nanom ensiedo ana akwaya areho sempa enra ya na wo mo de wo mo hwehwɛ mu a wo mo yeye from ena no wukuada areho semi esiye wo mo hwehwɛ mu ana emprempre ya me no kasa yi wo mo si enipa bɛsɛ 130 ena wonom so afiri mu sɛde wonom se Sri Lanka mine mo no ena 170 de yehu wo mo ebesi enekwasie anopa ya me no kasa yi sɛde BBC mpanifo ebo amane akire mu sɛ asɛm no akwaya reho sampa papa esanse enkwada wom ema wom emrewa wom enkokora wom emabunu ewom enti no wo mo ka kire mpanifo nyina sɛ wo mo emra wo mo ensra bemo na ekwan a esanse wo hwɛ Facebook ne so a asɛm no aya reho papa pensuo ne kura no enhye da entwensa na mom biaye a atwetwetwe baabi bebre no na omo bebe ensuonsuo ano ne de na kyerɛ sɛ aye hu de ama wo mo a enei ebi kura enya baabi ena ya nadmo adwumaku no no ewo mpotamo no wo mo so afato wo mabamu a wonem ehwɛ sɛ wo benya baabi a mabi mu ada ene ade a nanso no enya hogono so enti no mo sese amama ye atwa ho ahia esese wo betumi ababa beboa adehia wo mo ewo Southern Asia na wo mo etumi ababa beye wo mo mo na no so areho sɛm a efi ho ba no no yenyina Yesu ayi na nana ka jese no sia bremu kase a ye de somo ene kwasie anopai November bosomini de twatwo kora ya sesa ne nkuku ne kaka edija ne kwan yi yemu ni ko mu sepen ebusua safei ena waso wafidia ena anopai ensem a ye didi wontua no ebini efisem so afo e de aba e kire se nyame ya do mefiada e bei e ya afo ofida e de kai na nanu akuafo University of Cape Coast UCC one of council secretariat no kasa kire mo se wo vice chancellor Professor Johnson Yakobo Ampon ne braso wo mo kire mo se 18 September no kra ena onya mfinhia aduosia enti ne 2 years bia ni babia ye omde beka no ho ne braso onimnyamfo Alexander Kwame na afanyoma ke ne nsem ya oka ye edefa akpandai abato mpesu aso court nsem ode baaye no empani bebre akasa ede afa ho ye ko Southern Asia one mo kire mo se nsu anu ade ne from Ejampentru do fe mu nanu kwada no enam so ema de hye bes 600 ena ti na nanom se do na nsem ne bi eka yenim ho ena na pay ena no banu yesi adwa ema na naka Jesse Company Limited e de dance ye niam eso yase ne Jos Hot Cake 3 Ghana cedis pe na wakwa kopa bi etu aton de akodi udwuma bia na ubenya emfaso twobo e wo so afei 2074 ebi mu twa ne mra ne T74 boost immune system no na etu yade asese ehom e wo nipadua no so sompa achade 2025 ye gusu a ye gege enti no baabi a wote ye nkafiri bia de wowo bia empaboa entade gere esikyire enti na pa anything tomato su obese sadi ensamana bibia ye de che ye no ye srefa beka ye ho na dwumadie enya krabehwe esanse enyanka awisia mobrofo ene womo a womo eni agya womo ena ye yesa ayeye die e de ama womo bronya yimo enti no sompa kumase sompa takwa sompa tachiman sompa nkranza sompa sunyane sompa akra ene sompa akanyina no wodi wura mu nko ade a ye ne de ye chia ene memma wa maye dia wa maye na mom kitua bi ekura obi adi che yeye no wodi besom ya yempanifo ebeje ya dase amanyankopon so ehraw say mobile money a gmail 0598 559 802 0598 559 802 the other betu subiano edin ebeba eye Blessed Foster anatara one media na nyankopon ehrawo enwumekwe adamenti ensam no firi sompa
106.5 FM Accra so no eje ne ho sekere me na wasante mantema ye ba tan na nkasa SOMPA 93.1 Kumasi Ayuko FM 100.9 Kumasi Adamfopa Radio Butu Paris France Abrichimemo Upiemo Takwa Mr. Wahene wane ne mpanimfo SOMPA 101.1 Afa Takwa de SOMPA 103.3 Techima SOMPA 106.1 Afa Sunyane SOMPA 98.9 Nkranza SOMPA 90.7 and Afa Doma SOMPA 101.3 Mankisim enen kwado Kingdom 106.1 Udi koda no oti yenka efri so sada na Facebook ni YouTube ni nyina so wo hye yen ye mamu nyina mutu ma yade dododo yankopo enhyamo na nakasafo kantanka dawma wono ena de yeko social media no so na ena no pe ye so de so no yemfa nche yankoma SOMPA tachimanfo nyina obapa ene systematic press ye chia mu nyina mo eni adwuma enso apesma kade hye ye je pene ni esi adwa ebe bin semi ede ma mimidin abna bedu adepa kofi menembra obrempon na kwaku ampom